Atemufo Tidunan. Na Samson sane kɔ Timna. Na okohunu ɔbaa bi wɔ Timna ɔyɛ Filistifo mama no bi. Na ɔforoba bɛka kyerɛ n'agya ne na sɛ, Makohunu ɔbaa bi wɔ Timna, Filistifo mamu, na monkɔfa ne mmara me nware. Na n'agya ne na ka kyerɛ no sɛ, Wo nuanom mama ne me man nyinaa mu ni ɔbaa bi, na worekɔ akɔware ɔbaa Filistifo momonotofo no mu. Na Samson ka kyerɛ n'agya sɛ, ɔno na kɔfa ne brɛ me, na ɔno na ɔsɔ m'ani. Na n'agya ne nanim sɛ yei firi Awurade, na ɔrepɛ Filistifo ho kwan. Ɛfiri sɛ saa brɛ no na Filistifo di Israel so. Na Samson ne n'agya ne na sim kɔ Timna. Na woduru Timna bobenturo ho. Na hwɛ, gyataburuwa bi bobom hyia no. Na Awurade honhom sii ne so. Na ɔtete ne mu, sɛdeɛ wɔtete abirikyiri ba mu. Nanso na hwee nkuta ne nsam. Na wanka deɛ ɔyɔe no ankyerɛ n'agya ne na. Na osim kɔkɔne ɔbaa no kasae. Na ɔsɔ Samson ani. Na nna bi akyiri no, ɔsane kɔɔ sɛ ɔrekohyia no. Na ɔmane kɔhwɛ gyatafunu no. Na hwɛ ngowa manyamanya ne ɛwɔ adɔre gyata no yam. Na ɔfaa bi kura kɔe. Na ɔrekorɔ na ɔredi. Na okoduru n'agya ne na nkyɛn. Na ɔmaa wɔn bi dii. Nanso wanka nkyerɛ wɔn sɛ gyata no yam na oyii ɛwɔ no. Na n'agya sim kɔɔ ɔbaa no nkyɛn. Na Samson too pono wɔ hɔ. Ɛfiri sɛ saa na mmeranteɛ taa yɔ. Na wohunu no, wɔde namfonom 30 bɛkaa ne ho. Na Samson ka kyerɛ wɔn sɛ, merebɛto mo abrama bi. Sɛ mutumi kyerɛ me ase nanso apontuo yi mu, na muhunu a, ɛnea mɛma mo nkamisa 30, ne ntaadeɛ nsakyera ho 30. Na sɛ moantumi ankyerɛ me a, mo nso momma me nkamisa 30, ne ntaadeɛ nsakyera ho 30. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, to wabrɔme no na yentie. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, odidifuo mu na aduane firi bae, na ɔhoɔdenfuo mu na nnɔkɔnnɔkɔwadeɛ firi bae. Na wɔantumi ankyerɛ abrɔme no ase nansa. Na ɛbaa sɛ da ɛtɔ so 7 no, wɔka kyerɛɛ Samson yere no sɛ, daadaa wo kunu na wɔnkyerɛ yɛn abrɔme no ase, na yɛamfa ogya anhye wo ne wagya fie. Yɛnhia mu nti na mobɛhyia yɛn. Ɛnte saa. Na Samson yere no su guu ne so kaa sɛ, Tane nko na wo tane me na wo nnɔ me. Watung me nkurɔfoɔ abrɔ me, enso wonkyerɛ me aseɛ. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, magya ne me na mpo menkyerɛ wɔn, na wo na menkyerɛ wo anaa. Na osu tɔɔ ne so 9 no a apontoɔ no gu soɔ no nyinaa. Na da a ɛtɔ so 9 no ɔka kyerɛɛ no, ɛfiri sɛ na ɔha no. Na ɔkɔka kyerɛɛ ne nkurɔfoɔ no. Na kuro no mu mmarima ka kyerɛɛ no da a ɛtɔ so 9 no ansa na owiare tɔ sɛ, ɛdeɛn na ɛyɛ dɔkɔdɔkɔ sene ɛwoɔ, na ɛdeɛn na ne ho yɛ den sene gyata. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, mo amfa me nantwie amfuntum a, anka mo anhunu mabrɔme no ase. Na Awurade honhom sii ne so. Na osim kɔ Askelon kokunkum wɔn mu mmarima 30. Na ɔfaa wɔn ho adeɛ. Na ɔde ntaadeɛ nsakyera ho no memaa wɔn a wɔkyerɛ abrɔme no aseɛ no. Na ne bu fui, na ɔsane kɔɔ n'agya fie. Na wɔde Samson yere no maa ne yɔnko a ɔfaa no adamfo no.